Me and my said the person and you force Dania wa metro ma me no papa buchi aso na ye wachi wade enti ye wura wonye machi wade na mmom do ma hene ye be machi wade yo this go grant us yo yes Asantehene yo Arafo ye mamu nyina akwa aba ne yemfa mre Nyansapo kasa mfonyi so biem Nyansapo je so ma me se yesane no badwempa fi champion mienu aduonu nan ye kon high tech enya asem keto akra interview mu promise na ya sha ase a ye de ebremu no ya de na yansa ne ye be sha ase di nkomo no yenko na yenkoma black power akwa aba black power this say unhia credential reading bia biem ene ade unya te black power na se wo hunipa ye de na ebebo nkomo nana akwa aba be Nyansapo so me jo so minia na ho te say oba da awroma meti apopa ya da na burunya na nanu etimi di ni pa last year de di ni ye say de e burunya ne ya de kato no okay eno na ma nananom Africa ye de no no na ma for de na ye we no di ni ma me say we ansa ne akọ ana ayefe ne say motia ene mabosom no nso burunya no mu nso di ni say eno ne ade kato no okay ade kato na ye nananom burunya pa sa no ya ne de na mo ye de ma wo mo oh ye twadwan bi twa nantwie ntofe duane bia ate se party okay to party mo ba sa honhum ni nyina ba fie okay tina ye wura ade kato won fani agoro na 24th 25th ni 26th ye burunya da no nso ye eno ye nipa afem okay akwasi broni hihye no ene sisa ba ye de ade kato no on say ye wo yanim on say before ye 7 days 8 days in the week broni 7 days in the week aha enti tembia ne ye wo yanim na wo mo no so ebo 12 a mfa nse ene yi ebo anwumre 12 a ye wura kinem ba ye ebo anwumre sesia ye wura kinem okay okay arafo na je se eno no enti no yenko ne yenko hyase na ne epese ehwe bibi kakra de fa esubo no ho nananom kwan be no mo nso fa so kwan foforo bi a ye die nyina nim se subontin mu titiru ene na eja kristofo bi num suatra wo za no aye swimming pool e wona so dan nanim ne ye de nipa atum madwene ho amente ase ye de bu asubon so de enim se enke yesu tene ye so de dudu tum na ehu fi no na atwe na nkede ko nanso ne nsori bebre ye nuanom romanfo ne angekanfo kra de peton so se de de nsuo pete emfudie so no saa ene omo ye no enti ye nwuram na ye ni hu nkomo ne hwe nananom so wonom so afam nana akwa ababiem me josminia kire bibi kakra fa asubo ho enti mo side na asubo eye den me dase ye side na asubo eye kradware ye se ukudware okra no ne yefre na asubo ukudware okra se me de samena ene ahuru ni nsuo ena me kra no wo fan na me ko chena siri ho adwa no sei on se ye ka se asubo a te se obekufunu ho na obeya ade bi edi fi bebre ho obepe adwira opeta me kakra na odi shire aka obetimi susu kra aka ho no waposa ha na odi shire na aka ho nti odi boma betimi da peten so de roman for de peten Christopher so no ha ye no mo de no boebra adwira bai kra de se wotwe kunkrum enya me Sunday school teacher na ewu ntema nkam kan quotation no menim se wotwe kunkrum eduru bebe o kan se momfa adwira bai enne ekeke ka ho mfa nko di dwuma die bi enti no nsum ne de eye o mo nsu ehunu na mo di ko dware wo because wo ko dware wo bi wo nsum no waje wo nsem ne nsu de ne ko e te no mu na yebo Yesu asu nsu ne Kristofo su Yesu de anya Nyankopon ne ba no oba asase su be wuje yenkwa no ni asase no ya me pese me ko ho se duru ba bi wo de odwan bato ne ko ho so ni so odwan ni sen odwan nka odwan ni odwan ba ni abeben anu anko ti jataba amfa nto ne ko ho se ade bia wuye bia ne ne wo so de ye bia na saatem no won yin jata ene wo de aye se nyame ma ne tumi nyina okay nko betima ma jata aye mre ye nwura ye nsanko ye subo no mu eti o se adra ene de ebiem tamie wo so ka ho tamie ho ne de ebiem ene susumesa haban susumasa haban ye fe no sunsum nyina asa sunsum nyina asa ene de ebiem ena ehire shire ene de ebiem na waposa okay enti tamie wu susumasa adra ene shire na waposa ni nyina afra nsuo e de afra nsuo tene na wasana de betimi de agu yawam betimi de agu koram na odi apete omo a no mo fie nyina abo masu wadware kra no eno no obia tumi ya na je se obia tumi ye wankasa betimi create wo manti bia office opese wo ye de wo
obey ne baako pe afi bia na say o betima na bosome bia okay bosome bia no wa dwade ba betima bosome bia hyase obetim de aye bosome awieye obetim de aye obetim so aye na afi o ye ne say den na ye de ama eboa wo ma efi ni ne ma aba ho no ekọ nti afi wa ye bi o ma ye de ade atwato no aye de be wura 2024 okay ni dwira ye okay na ye say 2024 de wunya nya bi dabi ye dwira ye okay nti ade edi kan no eno so ye be dwira ye okay kwasi ade bayi so e ya kwasi de aye nyina ye nimu eno no eka asubo no ho ana eno no ye on se nananom breki ade atwato nti ade edi kan no nananom be hye wo adwuma ase aye adwuma nti no omugija omu fanse nananom ye breki ye ahonhom obia nkwaji nani kakra obi kura kofafin bi aka ho konfo bi kwotena asumi mpu mu kodware ye obi kura kofefi oba bi anya ne ho kania no obi kofa ade bi koyeye ne ho awo se odwira wo ho ade edi kan no okay ye hwe nyame ya adoma afi mu ne enim se yewura de oti okru wi okrawe ne obrawe ngoma so pum so Otumfuo Osei Tutu ene Asanteman nyina be kan bomu na me ka Asanteman nya Asante region ko anti ahyefo mo nhye no so Asanteman nyina be bia sikadwa kopim bia be kan bomu na watwa Odwira e kan subo no ho ana si be prefi okay anti bon si be sisi kurum nyina be prepare kurum nyina konfo be kom na ye de awura afinim na be hia ene abato no so be hia o se wo hwe afi mu ya abato afi na afi ya mu nso na Odwira twa ne bedwa ebesi samre mi abusua panyam cha de minim se eye bosomi wem ana bosomi wem ebere wem na so yenim se ye daya afi yewura se obetwa Odwira enu nti nani abere a nkonwa bi ehia pa wo se ofenso akonwa no omo ne disa nanim emi etwa Odwira no nti wo se wosi na etwa okay tense Odwira twa ne nyina so ye so bo nti we ne beka se obobo Asanteman ni obi osum sikadwa bi asu ana asu ibe dwira obia okay enti sa ne me ya abobo ye bi no opem so de be ana sense enu bi no de be enu bi no de be wow ade na de bo ba ema oman no sa de ya opem so be yi eboa oman no eboa nananom ema baabi enye aduane firi baabi enye yensuo asase ayete so ahonhom ye nananom nsamanfo mo konje Asantehene ho no e kai wo mo ama ehunu se onse ye wo Kwame Nkrumah da bia esi oji independent ma Ghana yedi sana Odwira no so no ye wo bi ho a betimasi mfie miansa bia betimasi mfie mienu bia no ye yewura nhyehyɛ yim tam no so aso eboa ama Asante be bia Asante koka bia no ye kai niema na se metwase a Odwira no de ente se ye beka se akwasida yenim se nyame ya adoma kwasi ade edi anim ye January opepon yin bosom ne de tosonson no yenim se ye wo de wabon kora hyase sa kai firi sa ada no kosi na duanan so no ya sa kosi akwaside no Odwira no ntesa dabi Odwira no ntesa okay nye ye afiwe ya na afi ne aye dabi wo years bi ede ye ya ye bia mo hu pen me nya hu bi dade ya ye bia me hu pen Otumfuo be di akonwa watwa Odwira sa o watwa bi o kire Osei Tutu be di akonwa ya 20 be 5 years aye wura mi e ma refi se April busumi ya ye be komafi ya mu na wonya mfinsi aduonu num e na ye ne silver jubilee no aye ba be di no watwa Odwira wo okay ya fi akenten tam mu twa Odwira mi refi date no okay na se wenya bredi kan a ohene betena akonwa so obetwa watwa bi pen we be ye de to so be se mi yenu ana miensa so kora okay ya dwen na enko adwen no on se na first na enema social media ni ho sa ba ne na sha se ba na ema enema bebiri kora no na first kora edin se odo wani be hu sikadwa kofi enu ntina ye video ba kono ye gu nsa se enye ye nisa se ye be yi na nanom akere aduru time o se na nanom pie first o edin se o de camera be ko man so kotwo bi because 1999 afia pema hankro bi okronkron ansa na opoku ware be ko akura no me ne awo me na mete ase ne manyini dadada nanso papa no yam se me mani hu nufu apɛ ba enne opemso aye kan yie no
botofo akra je so o na so mpese obi hu no social media nti ebi ahemfio na ontimi nkonkon na social media de wa seta wo ahemfie na nkasa kra no menua etese ya ba hai obi nsi obi kwan wo ha ukọ na pese ohun yewura obi hu yewura oh still I hu da so won krofo bi mu oh deputy enkrofo da so wa adwe bi hye omutim se ahemfie dwetwetire oh eni ho biem nti amen ne no still nipa bi num ho ma wo ma me kra be ka se ho de men kọ e be twoti unse eni ho biem titire na wo ho mintimi nyina fidikesi so ngase ebi nsi da asi enu ntene Nyankopon tena ase a o ma ye se yenye aboa mfa nye sacrifice unu se obo aboa kra nsa na obo nipa si ebe fa oba onwoda ebe fa be ma onfa oba da ne de na ye sacrifice no eni ni ho biem face wo hini bi kra si ebe twetire ehia tire nson ahanson ene ho nkro ne ba eni ho biem ene na ye tetesem no na ewu mu se ne edue de na ye den se odo ni be hu se we kra ye edue edi ni edue bosom eti eye Odwira yinti ne ebeka se opemso ani bre ye nkro bi te se asuminya na akonwa ne da ho ehon nsem sorry ba ye de ye nyina ye nim se kro kitua bi emu hene nom ne ade eye se wonom nte ase ne ade e de kokobọ nsem kra ba ma na wotwe se wo mo abebe krum hanom Asantehene ntuni ne bafo ne ade na wotwe mienu minim se kira na beso de a nanso yenya hu nana no ewo krum hanom Osei offense de esi baaye ene ho nsem a aba ne ade a na no wasi yenhwe sampa eno ho nso nsem a sorry ye ene ade a na no asem ba ko a wo hene kosuaye sampa hene o kosuaye na na kan eni wosesa wo ho otan o wonni siko na yi wode hye nkoa na aduru so a mede akonwa no be ma wo woso betimi yato obia amna ka me nkoa na me nso manim ha no nso no ena no kura be ba besi ni nyina ka ho nti na papa nani abra sa nkonwa no ode de eda toto de eda na na menua medase pa ane asema wabusa mi Asante akonwa na da ho no e oman wo na de bia me kasa yewura nkasa ma enipa nhu ni se o ya abode se de ye bo ye ni bi tumi ekura papa no ano de na sa doman sensem asuminya nsensem sampan sensem de hin na hyeche yendi osi yendi hin mi ko bi konfo a menene koye ene sumankwa he koye eye menua ba ko wo manhie frɛ no afiriye ya konfo mi enu kwa ne tim koye konfo wo so ko bi kama ne yedi yendi esi Otumfuo si yendi hin ko bi omla fidie so beka ehokura na ya chi ni twa ne ti hye kura no wasi edi se de wato no kwa wu ena baabi a yewura besi akonwa bi ya baabi a Asante kokodi nkunimu nti last me video bi me sese domafo se ompeso mu di Asante dia giso machi ewura twa ne ti mo betena so adi nti se yempene ne de oye den enkosi aga sesei omo anu mu ye nyina ye betwa Odwira ne ya prafin ni nyina wo mo anu ye wura maaye omo di sika kwoto akonwa etwa ntroje akonwa dane omo ho kwa metua nyina no ye wura koso ogini nkonwa ni nyina de ato ba bi da yenhwe maaye wo de ofenso hina manu me kura me hu ye me se fem ye me ka se abebi be wu na eso ese maaye do ni kapre wo mo no mkuta sika kuku dam a ye tuatua ho papa ye ko fasika we na atua enso ade a Nyankopon de twoko atwero bonsam ntimi fepa trompe pada ede akonwa na koma no enti wo mo ye na Asantehene ntu ne bafo na ye say no papa no oda hokora na yesi boni dwane a untimi moni miane die na betimi di aye no gise nya odoma nkoma frɛ ne sɛ be ma wota amoaso eno kora no betima stress strata no wabo cause nyuma a oba be ye no onye nwie onko ye yeni enim papa no pa de eto be na hia na oya kokora poso eto be na hia na oya blante yakora hia na unhu no nti sa ni pa wadada ntoma we de na betim dia ye no ono so wo ka no kora na akyerew hwa akonya bia ho history anasa abakwasem ene letter ye twere to ho bia wo manhia wo nti ukona akwaka ho mpanyin nsem na wo ba uka ya ne akọ ubo odin na ne akọ akọhwe sa nkrata na yi aba de nkrata na eka no eno na ye wura eka ye nua keke sapon ye papa keke sapon de yi se obeka na abakwasem
ena maame obo ni din se ne nana no inu se owo ya enke de konwa ne ma no nipa no so wa ngoda ntopem so ka sembi sampa de no asema kan ne wase minim se binum ohina no na mewe sei mi hu se binum hyeda etenase ehyehyɛ abusuadua edeba nanso me ka kire mu prin abusuadua ne mo behyehyɛ nanso mo hyehyɛ na mo de ba yenim kwan fa so de nananom be ka kire me no eno ena ye beji atumu enti opem so asema kan ese ye nokure se ebinum tenase hyehyɛ abusuadua no se de wo kan keke sapodi maame kura wo se ofiri na se no kura ango nti wo firi hene nti kwa be na fa so wo ba wiase wo ye kukuba Yesu awo ni bia ni aka che se mele baba ne be ma na ene ye wo no abra yi nyine ko ye ka Africa twa ansa na ya wo ye so ndi abode oba ade ntinde ne se oba nipa so tibia mu anu na ya mente ase nte honhom no oba nipa ne se honhom ne te san kana nan ma ya bo mu we ko na enyem no wa ya de honhom obo yomai entimi nua ye wura asem ne de me ya na me hwe nipa ne bisu ene o mo ban ne nsem bia ya na o mo ka ya na me hunu sa ho ya kakra wo me fa kakra mpu ahoye hankasa wom titiri ya doma hene o se no yonko a wotan o se nya ahoye a abakwasem no opese wotro ne yi ese binum ka kia no ene opese wotene enya ahoye a on ta papa no da bi o na se nya ahoye a menua ese meti hoi se me ye konfo de ba se ye nyina ye bloggers ya ye nsentwerefo se me ye bibi na onte ase a o menua ade we de nke ye ne se ye nyina ye mie biem ne ye hwe de tie bibi sa asia na eno na ya na enne mo amo kasa ho ya no mene mo ya adwen fi se ese asem na wo ka no no senya ho ya nanso won ka ne yie ese wo ka no de abesi na akoye kasa nchi black power kra munya no de black di black power na kasa me kra me ntiase e de black power ne firi hin da bi black power asem history na wo ka ye de me abusua panyine de me free pram so me nana ene nana jampontua a wo boa ma asante de nkyira kon no ekoye mentra na me meka se black power din na wono waje na wode wo krobo bo ho 7 days no say din no kra na me kra mente ase eni kwa se e friend black power eni ade a nana no eni abre enti unye ne saade a na se black power na wotan no enti na ya ne toda na emeye ne mu amo ka se eyi wotan na do ma hene ye no no meye ne mu aye adwene wotan on se ono fa no se oye man hene omu yi Otumfuo no mo ne yi no we say we wrong so ta se Otumfuo ye man hene o mu nyina mo ken no no ono otu hene si hene hwan na do ma hene betumetu no wasi no untimi ntu obi ansi no ba na ewura kasa konwa we magi a obeji emfa ho se wanko anuru kurom kra no so obeji otu hene si hene nti wo bede ne na yepe so okwa na ofa ne se o munyina o mka bi brofo bi se parliament chief se de mka ne se parliament chief ono no ye parliament chief Otumfuo so ye parliament chief ntia na obie mu no kan akire so se Christopher quotation bi o kan ya no ha ya won kan akire na o kan akire ko hu de wo ho so obi atwere ne ka achi se obi o mampanyi enwu no the full stop so hu se bibi to aso ebetima so betwere ne se onwu mra wo pe bia ebetima ba chen se wa geme ge nti bia ye onwu nti se wa nkwa akire obedo hu de wo ka nti ye won niam bi wo bere bi wo ho a eye wotan ne ahoye a ye wura ompere bibia nko ba bia na emmom ba bia ne se kan koto ye de obeje okay ani na ye wura nkokon nkran ana nkokon takrade nkran konwa bi ato na odena no okotutuma kosi ba bia ne nananom konkoduru ye na woni se tete no ba bia obekon akoduru bia no oje oman no nya kona odi wo mo so automatically oma be ye nkoa so se no de tete bible mu kra so kai eye Philistine fo no ne Israel fo no ebra eye Goliath sorry ye no wan mo madane nkoa kopem se David etimi ekokum Goliath ene omu nyina so be hye wo no ase anu nti na me ka kire do ma hene se so pese odi Otumfuo so de ya ombra metwa ne ti na ye nyina ye nkosom do ma hene ba cha Asante nyina e ba kosom do ma so pa ba kwasem pa dia said ye yetimi twa do ma kusiti a ombe hye yase no the same thing eno mo so mbra metwa ye wurati na so mo twa bi we oh
nya no kra no mo se ne nurse menua asante hini bia ni ho a ni trida oman Ghana bia konwa ho asante no mo yo man yo na ade ba ko me pa asante asem ne se onfa ho se be wo ye nodna onfa ho se wo ya nwenani onfa ho se wo ya bununi onfa ho se wo ye sei onfa ho se wo ye sei oka obi abom menua ade na aba ye nyina ye nkan ehumom ne ye nkonkodi nkunim ye di nkunim a ye nyina ye dia okay so enti ye musa se tamu a omode omani hwe bono kokon tokwa en ekunkum bi nya ajapade na ombe che ne bechimu no hwan na asante sisi no ofenso hini mpo a na wo su a wote ba bi din a yewura busan se na ade na woto na wo su no so me de nema mo ye nyina me mpehwe no se de na opose me pass ase wo se fa wakoma so ade no de afa aho na mo ani nko ne hyase enti ne yewura na nkasa from tete asante nya obi a wo ye pesemi nkuminya sese sa abase kon ne se akonfo nko ne nkokon a me kona me di nkunimu a yewura me ba bi wo so de me ma be ma me enti se wa nko bi na atena se na se wo do ho kobo ba bi na anye ya ene se nka ye po mo betima so de tie ye pa dia na nka ye danchira kosa danchira nko na asante asomda omo kura nansi a wo mo ni bere se omo ko ma bakwasemu ba bie no omo ka se din Otumfuo no mo nte ase ba bie no omo ka se Asanteman na mo omo bakwasem na no omo kire sa ne yesomo ho ene niema omo fi se asante afade afiri omo na no omo kire na edin Asantehene Otumfuo de omo ni problem bia ho secret bi Asanteman mu a unim se konfo bi sole ne friend konfo truda so watena bakwasem da on na hye nkom se awia 12 o'clock kwasi broni fita ba be di o man Ghana so na sata mo hye nkom na amemu a ye chi oni atwa oti o hye sa nkom se awia 12 o'clock no e bo 12 no amaso ke yen twen po na kaade enche ene ye chi di twa ne ti na ni gisema ne wom ni se ye twa ne ti e wo se nka mogya na e ba ni hire fita na firi mu bai 3 o'clock pepepe na kwasi kokko bai ne nipa na obaba ma kira me yadi sunkuni woni ya chi na twa ne ti ene ya sofofo bebre titi social media gigi ena MPP ena NDC ena say time no ye sha ase na ye share nkom se nananom so mu hia Canada Japan se o man fa Canada ma ensem besisi Ghana no na sofofo no moe ene no mo betena social media be ka se ye hu se poni ay kokko be du ko bi se MPP wini abada sa time no na mudidi me ne de mo anka ene e kom de mo beka sese ye ba betwa Odwira eni on be hia pepepe ye behu de oman Ghana eye ne dia ese nana da sebro se bonsu wadi na woda ama obetena konwa sonso finsi aduonu num so eno nso wasa ahye ho fa enti ni nyina no omu nyina aka ho na chese fense Odwira ye betwa na fi ti afi Odwira ne de ebe yen so nkokora nso hwa konwa ne ho aye wo mpanyimfo o matena so ache omu fie ko animu a omu wonyansa ewu nkonwa ne ho omo a beka se no mo ha adwen de yewura asone so pa because Odwira yi asone so wa ya ade asone so se 2 minutes ni ho a enka se omo otutu omo nkura enka sa abire bi kura bondu ya manefu ahye na so no kura no be dai obeka na ade a se me ma yakomfo ene yeni a ye ti yeta na nenu machi nyina ne se bi wahene bi obetena ne kurom aka nsɛmfo afa yewura ho bia no yeso ye beka nsɛmfo afa no eza ni afidi ano wo na wo kan na ano ano wo na duru ho o tende o social media e ho kakra mu nkrofo atwa e na omode nam se enye atuo ne sekan bi ti obi ne nano edi wo hena tema otofo a ko kam kire no se wono wa mu kurom hena wo so mu no kurom hena da ai se wono wo yede ne wo mate wo mu makwara na nkwara so mu da so ho wo ye wo hene kan wabakwasem kire wo kuro de obetimi aye yewura ye pene saa o kire de obetimi aye panyimfo se aduane a wa metono maame no papa buchi aso na ye wachiwade enti yewura wonye machiwade na mmom do ma hene ye be machiwade nti so se obeka sa atia yewura yesu yenyine beka sa atia no se yewura ma ye kwan anka bi akonfo 5 ana 10 ke yakoche do ma ade na ba yase on Bible mpo na ekon wose onwodin fo ntimi nko obi kurom sa ankofa no numum sa wo be fili santimema akodoma na eda form sa ase okwa akofa ne sa na konfo be na wo konfo be na wo no kurom wo se konfo be wo anka se hu na wodi no koma stop ndada wo na wo kurom wo nso ni nyina ba asante o amamra papa be na wo ye woto na wakasa gigigigi wahini be na betima atena se na wafa risky na wadi koku afra na woto no wotwa
na bosom na boro so aboro de mienu ho na ekom ana mfansia ate mfansia Odwira we de menu ye ko no butu mfansia ne sibi esi doye wura pa na menu obi kan social media say me de no sini akose yewura domahene ene die mu oye otemuafo tinka ayo temuafo na nka niema bi wo se wonte ase no na edin nsem fata no tumfo nsem fata no Asantehene ne ade oni nye hu no se ye ma na ye superior dan wo na wonte ase no ka wo court o pelo ye bi na nka wo de court nkenye social media so ntokwa woni sa nkrofo ne ya adwen menua na ono kura ne brofo ne Otumfuo brofo de na ye e ka judge si asen ko Otumfuo betima judge 10 times ye nyina ye president ne kura na oda ya no for na Akufo Addo no nye Otumfuo lawyer no ye dwane ahantanya Asanteman mu ye won panyimfo bi Otumfuo asomaso mu nyina da o ma pane mpabo ho nyina da do ma hene won ka ho hwe na no ma mbi ba social media manage keke wo se do ma hene so wo ye judge ana say na mka no on kire kwan ye ne ma me fa so wuye o te so be kan wasem say afini ewura bia wo de be won de on social media de say so e blogger wo hene blogger o so won kire kwan ne ma me fa so wuye ebinum se ne ma me kura ye nipa ne twa ne ti hye as a judge went man kan kwan ma me fa so wuye na sa atem no ye judge no ye judge eso obepere konwa ne ma me se on qualify nto o ma ne ni akonwa ne on pene ne mpene kyena obepena je so wu ade kyena ne ma me na wu ansa no bedi akonwa nti hwan ne kun ne ma me why ene kun ne ma me asembisa black power ebisa ha ne hensie di gira so ne de asie ne de atode ama mo social media we kuma wuda eke ne nka hwan ne kum domahene ma me part 1 and 2 aha Nyansapo kasa fojizuna na medase pa abzia 2024 ide ye kukuropo de ria beso a yemfa mu nsini ensori so eni de ni abrasem bibia nkoyi a fa kyeye wo honom na enye botaye no ene se ye be hyeda ne yema bibi enkoyi wo midi ene abusu apanyi no wusu aduo mu nyina mo ene hwa wode ahenewa akasi ebesane ne yakofu sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya